Ɛpeaw abusuafoɔ mpitirimpi ne mpatrapa ne kwankwan kyiribi ne kyiribi ama ne kyiribi bedi ampɔn ɛna ekotwa beduasa na wɔn so obi a nka nsɛhuro ntafere. Kwaku Ananse a ɔyɛ nyansabu akwakorakua a ne kotokuo tenten wotum ɔse tumu nyansa na yi ne nyansa akɔka nsɛhuro atafere na wɔn se agya aku fa koo ɔse memfa kase ɔse mpitirimpi ne mpatrapa ne kwankwan kyiribi ne kyiribi ama ne kyiribi bedi ampɔn ɛna ekotwa meduasa na Kwaku Ananse akɔka nsɛhuro atafere deɛ nnɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara no Agya Aku bɛfa ka, na ɛka no Agya Aku faeɛ a, ɔde bɛsoɛ hwan? Ɔde soɛ Akua borɔnoma nyaako anaasɛ ɔde soɛ Twabidi? Ei! Ɛnɛ deɛ ɛbɛyera abusua sɛdeɛ mo ara monim no asɔreba. Menya metena ase na ahu sɛ obi hyɛ ha na obi hyɛ ha a, mayɛ sɛ pete no, baabi a bɔfo wɔ na mewɔ. Wei sɔɔ me! Ɛnɛ deɛ mapue Kasoa na mebaa me director hɔ ne no bɛdii dwuma bi. Na mebaeɛ na abusuafoɔ sɛ wɔasi twɛdenan. Na me deɛ wotumi si twɛde no adeɛ a gye sɛ ɔto twɛde bi mu wɔ ha o. Ɔhema, wo se wo din ne de sɛn? Me din de Akua Adom Aborɔnoma. Pia o, Aborɔnoma ankasa. Aborɔnoma ahoɔfɛ, ɔbaa papa bi. Pia o. Me na metumi dan aka ma Fame atu me din sɛ megye me sika. Ɛno ara no no. Sɛ wokɔ fom so mpɛ adwa a, meyɛ number one. Wo deɛ wode kaa frɛ me. Na kɔ danka. Mɛgye ama wo, mɛgye ama wo dodo. Abusuafoɔ wei deɛ danka no ara na ɛse ne turodoo o. Twa bi di. Agya. Ɔte asɛm a ɔkae, wɔse sɛ obi di obi ka mpo a, ɔno tumi dan. Ae. Ɔdan ka ma yɛto ne din sɛ megye me sika. Me nso yɛfrɛ me Twabidi. Twabidi no, yɛn na yɛma aduane ba ma yɛkyekyɛ bi ma nkurɔfoɔ nti na yɛfrɛ yɛn ho sɛ Twabidi. Yɛka Twabidi a, yɛka Twabidi a ɛyɛ a na ɛmanfoɔ feel sɛ sɛbe wokɔ akɔpagya wo ti ahwɛ wiem. Ba ɛnyɛ saa ɛno bi. Twabidi yɛ ekuro. Ɛna me nso megye me ho di na memfɛre me kuro di nti ɛna mede ato me ho so sɛ Twabidi. Abusua momɔ mo nsam, momɔ mo nsam. Nɛ deɛ asɛm no ɛba abɛyiri me nana na ɛka ɔse kɔmpɔ nkono ɔse yɛagoro dɔ. Ɛnɛ deɛ sɛ yɛbɛgoro dɔ sɛ yɛbɛyɛ den o abusua sɛ monim mmerɛ wɔ ha. Ɛyɛ abɛbu akansie. Na ɔmo se ladies first. Nti aborɔnoma. Si bi kyerɛ Twabidi na yɛnhwɛ. Twabidi. Maame. Ka kyerɛ sɛ ɔnkate n'ani nte. Kata w'ani teɛ. Makata ate. Wokata yɛ, wohu dɛn? Yɛnhu hwee. Woanhu hwee, yɛn nna a yɛayɛ nso dae. Saa nso na yɛde ahoma ahomatea nso na ɛte agyanan. Ampa, sɛ yɛde ahomatea na ɛte agyanan ampa. Sɛ kyita na asɛ ɔpɛ ɔpere soro kakra apere fam kakra nti na owu yɛ wanya sie. Apia o. Kae sɛ ahoma nso ebehunu soro no, na efiri dua. Ɔba a ɔkɔ mpratwe kɔwuiɛ no, wɔde atopadɛn na ɛkɔ asamado. Oh, maame, saa nso na ɔbaa wode wo to bisa wo kunu asɛm a, ɔde atopa na eyi w'ano. Apia o. Apia o, ɛnna na me nso meka kyerɛ wo sɛ. Ka kyerɛ no. Bɔfo a ɔnante a ɔmbrɛ, ɔno na ɔku ɔbɔpɔn didi amee. Ei! Oh, maame, na ɔbɔfoɔ a ɔno ɔkita tuo no mpo no, etuo aka no, na wo a wodi ayaw. Saa nso na woku ɔbɔpɔn na otutu kɔtɔkorɔ ti a, na wasoa ne ho abi anaa ɔmpɛ wo brɛ. Maame, sɛ wote sɛ kusie, ɔse adeɛ a ɔnte bi da, ɛnyɛ ɛno ne mu no nkyerɛ mu. Ampa, mpanimfoɔ se. Ka bi kyerɛ no, mpanimfoɔ se sɛn? Sini bibi, hwɛ sini bibi, abusuafoɔ ma ho. Maame. Ɛɛ yɛ asanto akyi tuo no, sɛ wɔnfa nkɔ ahayɔ, wɔde kɔ ako, ɔba si bi kyerɛ no. Yɛse sɛ wogyina nkwantanan so na wotutu ntakraboa ho a, wofa mframa adanseɛ. Maame, saa nso na yɛnnyina nkwanta mmisa da nkwanta sɛ ɔnkyerɛ wo nkwanta na nka da nkwanta nnim nkwanta nkɔ no ɔnna nkwanta. Apia o. Ɔnna nkwanta ampa. Yɛse kusie a ɔwɔ akukuduro no, ɔno na kusie a ɔwɔ akukuduro ɔwɔ akukuduro no ɔda kwantimpɔn mu. Apia o. Saa nso na wotena dufɔkyɛ so di borɔfra a, w'ano fɔ na woto nso fɔ. Ɛyɛ ampa. Yɛse kɔ nsuo gu darewa so na wa mu na wahwe ne ti ahwi ntohuro no yɛn bisa no nam kum. Maame deɛ ɔkɔ nsuo nso ɔno ara na ɛbɔ ahina. Ampa deɛ ɔbɔ. Wo bi kyerɛ no ahina bɔ a ɛna aseɛ kyerɛ. Ka kyerɛ no. Ahina bɔ a ɛna aseɛ kyerɛ. Maame sɛ woyɛ ɔbaa yi deɛ maame nka nkyerɛ sɛ sɛ wo kunu ne bɛrima emu odu sɛ dɛn mpo a na ɛno nkyerɛ sɛ ɔbaa bɛwɔ abirempɔn ba o. Memmua no, memmua no, keka bi kyerɛ no. Sɛ ɔyɛ ɔbaa koraa mpo a, ɔtwetwe ne bɛrima bɛrima ɛda no ɔno ano to. Sɛ wotwetwe ku bɛrima ɛda wo ato. Ka kyerɛ no. Ka kyerɛ no. Ɛsɛ nso gu. Ka kyerɛ no wotwetwe wotwetwe ku bɛrima koraa ɛda wo ato. Ɛda wo gu ato mu. Ɛno na maka akyerɛ no. Ɛno na maka akyerɛ me yoo mate. Sɛ mpanimfoɔ se. Ka kyerɛ no sɛ ɔbɔ ɔda nkunkyire no, ɔnsu kɔte kɔm. Ɔnsu kɔte kɔm. Buka no kyerɛ no, buka no kyerɛ no. Sɛ wode kokromoti kɔ ayie a, yɛde sotoro gya wo kwan. Wode kokromoti kɔ ayeyaw a. Ayeyaw a. Ka kyerɛ no sɛ ɔbɔ ɔda nkunkyire, ɔnsu kɔte kɔm. Na ɔtɔ na ɔtɔ nsa nsono mu wuiɛ no, yɛse wɔde ntidan na ɛkɔ asamando. Saa nso na sɛ wokɔ saa nso na sɛ wokɔ amusieeɛ na sɛ wonya nwa a, fa ɛyɛ dɛn a wobɛ fie a wobɛdidi. Wokɔsie wo maame funu na wotia nwa so a, fa na wobɛ fie a wobɛdidi. Wokata ɛto, wokata mpire, ɛkata dwonkubɛn a nsuo fa wo. Saa nso na sɛ wohu sɛ sɛ wokɔ kɔhu sɛ yɛde kɔtɔkorɔ ɛrebɔ nkontommire. Sɛ yɛde wokɔto sɛ yɛde nkontommire anwene twene. Wokɔto sɛ yɛde kontommire anwene twene na yɛde dadeɛ kɔtɔkorɔ ɛrebɔ mu a na sɛ ɛntete a na wo nso wosa na hu sɛ mpentoa apae gu hɔ a sa ne nkasɛ gu a sa kɔɔ na ɛbɔ. Na dondo bɛyɛ da eframotoam. Piaw! Abusuafoɔ mommɔ mu nsɛm mommɔ mu nsɛm yɛkɔ o ɔba ne bɛrima ho anaa de aba ne ma no yɛnkɔ. Saa nso na sɛ wosi twɛdedan a twɛdenan a twɛdenan a yɛnto twɛde kane yɛnto twɛde bum twɛde bum. Wo ti nso so ne ɛto twɛde a mfom. Ike, asa, asa, wo ɔbɛ ni bi wɔ hɔ. Bɔ ni bi ni ankɔ. Maame nka nkyerɛ sɛ ɔha ɔse ɔno nti na wosisi adwa adeɛ a tutu na so ɔno otu a ɔnam soro. Apia o. Otu mmerɛ a na wakyerɛ sie. Apia o. Oh, maame. Sɛ yɛtu mmerɛ akyire sie deɛ a, ma menka nkyerɛ sɛ kusie na esie ɛho ba kwan a ana aboa bi awura mu bi. Apia o. Esie ho ba kwan. Esie ho da ba kwan a ana aboa bi awura mu. Domo nso yɛ yɛntutu mmerɛ wɔ domo ɛwɔ ayewa mu anka obiara bɛdi domo kwan. Ɛno no. Nyɛ ayewa mu na yɛtu nom o. Nka obiara bɛtwi ne nom. Nyɛ kootaa nso so so na yɛpem kuntunu. Apia o. Pia o. Apia o. Wura yɛ fi bi o. Wura fi bi. Ɛnyɛ ɛnyɛ mi. Wobɛn nsuo ho nso so a ɛna ho sɛ sɛ ɛkɔtɔ bɔn emu nwa. Emu nwa ampa. Mɛkum ɔbo atorɔ mo na mɛdware sasaduro deɛ mɛgyaa no ama ɔde ne musuo akɔ. Ɛno ano no. Ɛbaa na ate kɔ ɛbaa na ate kɔ. Moma yɛmfa wei so ana yɛntwa yɛn ho mmra. Ɛnyɛ yi se. Apia o. Pia.